adwene mu tumenti enipa benya time me hwɛ me ho so na manwene me buo te sɛ aserewa ɛno nti na me tiri nwi abobɔ nkyerewa ɛno na ma me yɛ obibini mapa abɛ na hoɔdene ɛne papa saa nso na ɔdasani ahoɔdene ne ne tiri nwi sɛ mframa gya mpantududubɔ na sɛ abɛ antutu anwu a na efiri ne hini ɛno nti na sɛ obibini nso tiri nwi nyini a na ayɛ tuntum tenten dendenden te sɛ abɛ nhini ɛno ɛna ma wo sipi enti enyi me deɛ mepɛ me mpɛsɛmpɛsɛ me ne me mpɛsɛmpɛsɛ te sɛ apɛsɛ ɛne dufɔkyeɛ ɛno na ma meyɛ kɛseɛ wɔn ka nkyerɛ mo sɛ onipa animonyam ɛne ne tiri nwi na adɛn na me tiri nwi afu na wahu ama ɔbo afu nea ɔbɔɔ ani akyi nwi ɔno ara na ɔbɔɔ tiri nwi enti sɛ ɔpɛ no tietia a nka ɛnyɛ yiwan ɛna bɛka me deɛ mepɛ me mpɛsɛmpɛsɛ ni n'adwene wu ɛna ɔse meyɛ wudini nea ne safoa ayera ɛna sɛbi ɔse meyɛ bɔdani nimdeɛ a ɔnni nti na ɔde nnuro ɛsɛ ne tiri nwi me deɛ megyaa me mpɛsɛmpɛsɛ ama no anyini na sɛ wohu me na osuro me a ɛnha me ɛno na kyerɛ sɛ wohu me sɛ meyɛ onyame ampa Kwame me nso meyɛ onyame Allow me be the goddess I be. Let my hair touch my feet. When the sun kisses my scalp, I like it kinky. When the rains wash my brain, I like it kinky. When the gods speak to me, let my hair hear first. It understands the language of silence and loudness. It understands the language of light and sound. I am a queen, and my kinky hair is my crown. Mpɛsɛmpɛsɛ.